shed ye beya. Also so the ba. Also the any jebede. A better way. Inti nemu hu ye ha. Moso ma ya de. Se moso so watena kemu na mo ba behwe adefefese ama Ghana ni wiase nyina ehunu de Kaakyire Kwame Appiah. Am see free happy na de a na chese nana eso ni din so. Inti saa netie. Ya bobo tuntum ya tebe de emrante ebeye no kukuru bium na obeye. Sisi ya resa hyewa no aniema bi nko ya wodi afutu obema obetene emrante ne mabawa umpeso aso ni ukuru a otimu se de ebeye a obi abra boso so bekoto tin anase obobo ni yie ame yakase enipa we ofiri kurowe anase ofiri kurowe ofiri abusua we anase ofiri abusua we nti aso de ye ne fefefe no eda no so ankasa nei ba bi a ogina se bi di epiripira gro no eni wontimi nyina ho dodo na oni ni pe kasa so de oni ni pa be yeden be kasa na atete afoforo eti ene de free na e kono de e be hu Kaakyire Kwame Appiah se ye nua ye ne eduma yini ne so ye be sa hu ni different way ye ntimi enkasa nanim se de ye pebia ene ganim se be agro bia ye di anyansini gro no ye ntimi ni nyina de ye ne o hina ye na aduma mu a se be utwa fufuo na gi free nsem tonko mu ensei ye famine enti no eno be me yetime esi ohine hama de opesa oka ewo ahenie mu kire nipa bia no asodue da no so obesua ne yema bibiri so oben nananom no mo kire amamre ne de amane Kwame so ye smart onim niema bibiri hu ni sa no onim niema bibiri itinim se empaibo ne ye de beta na chi amade opesa oye de buai ebem last one yenhwe de na offense for him through the omo hwehwa ne se sebi adwuma yenyaye mpanimfo bebri hwe afrane nom ne nipa bebri enya me nko na yenhu me dodo no a na aboa no kɔ na chi no obefem a na yesi obubu kom ye kekan ho aba mbeti ya no munyam hye in the first place if you say enya easy so what I say I'm say can I say no yeah what industry no more they say you did him more I say enje you better take over sir it you no nyam hye na futu am de man ni say nyame be man nyansa nyame ni se nyame nyansa de man na obi da botre se de be ya na hini no bitimi apagya drum pepenso a nyame pese did kan and you free hand so what I say na mom no 777 producer ye gusu a ye hye niema ye niema ehwegu ye no ye banise unu ma hwegu na unu u hye fofo na hu hye se ne se ye gusu hye niema na ye pagya niema aha ti mi fi say 777 producer industry no ye gusu a bomodi an say ye be pagya na bia ne say ye be pie Kwame Kaakyire Kwame Appiah dwumadie ya si na enyina abeboa ama enyina no yake ho bo mama ye the industry na kompepen so apese de ko honorable ade nimo honorable ade animo former MP Mampo nana wadaruma Appiah former presidential candidate Mampo Asante Mampo Appiah that's where was able to nana Mampo ona dia kubo jejere tata ona otigita so Appiah nana akwaba bemena akwaba Appiah Beslamo omotia wi amompe baby mo omontina officials wadu ha obese obechia on ne nkrofo wana obe wada webu Moses Eli ona ochia no wadu ne toso lawyer sumi boso TDC also do ha we any idea this also got Mombra super good that's right Nia ojo ya Bekwai MC na da ro mo fa di ma ye fan to aso Honorable J Bafo MC Bekwai Madaruma yesi mo
ya asamai ohene no asamai man na himfi ene na yetu ya na mo esi na ene no osi benkum he awi abusua ene eye bosomtwe asamai ahimfi ene ye wo no na ehwo nso so ene o man hene ene obo benkum hene eno nsini di akonwa ne yensua bi sane ebe ya wo be wodo asukọ ewa amamre ene amanye no nana empomwe boko wadaro matu onum to na bodi mai kakra e frame okoji asu adujima wadaro ma okoji asu di mudu kakra ka wo kire mu maye ya oh de tieni me na me koji bosotwe e na me de kosum utumfo entizesi no asu bosotwe no ye me din na daso a me de sum utumfo entina e frame okoji asu wadaro ma obedi akonye mfie dodo sei oh afikra ma be kosme be nkumuni nana afi mai enu wegu ko ta aya himfie fefe sa no me goso nyama kura de bebebe goso me baya no punto na ka kire ye bo modan se ye be ye bebebe aka no community center kura hwe ye goso aye ka ka na ewi ya himfie ya na kama school sem ye goso na hospital and so you so aye ti nyame boa minim se endi be mfie mi nu ko na nyensa ni ndum so na de na sa nyama we nyina nyame anda ro mana ewi mitimi hu se woni so ade hu edo so pa yi ye to asoro nana enne ubo benkum wadaro ma benkum na sadia a ode be som na bi ni de wan okay o na sadia ode be ye ne se ehemfuna ehemfunu bia te se de ye bo kontri bo akwam ne jase no o se bunkum a ode e ba be som me ama me man no etumpom ono oda mikro ba ko so e fero do teso ti wono na enigu so awi na megiri tum di a wono ko do teso ensa ase ni nipa wo nyina e wo midini ama me te se de me ti a me botumfo dim na me ti a saa na no so kokotena wo ahwe wo midini enya ne ntia se benkum a wote no owoso sese no na hoɔden ene ni nyine so nti ena sese a odi obi etena ne naso na wo mu yi abrante ne ba ese ono ena fa ne ye benkum no aden na wan popo ti na wo je ne feso o se me je ne feso kire se wo ba ye no abetena patem kra ba bonso be miensa ase nan ni ne ye na ho kan ena enema bi ena ono akra mpo no dina tini Ghana abi afana nyina etu obi a wo ya homaso ena oba himfia se de ye kira adwena so si kira adwen fa ni ade no amama pana semti ono a de me ye sure se me gidi se odi se me bona bonkum hene no wadaruma manafutu sem kakra ubenkum na de obe ginene na so nyina obehwe yo when you bonkum wafutu am de ma wane se wo ba wo be some na wo be boa me ma asante asamaman afana ntuma pefra me ba no akuna semu efia na me wo mu bonkum no enti wo ka me ho ko ba bia ye nuta me no me hu sam ba no wonti no me boa no so be boa me enti you want to say obeboa me na ukro na awoko tene mu no so you want to say obia obeba wonche bia agina wa watu say penini so ya kwada so wo ye hwan gina wa watu wuni mas mo de ba bia na sempa no be ka kire o me du watu na you want to say wo de no kure nyame suro ne akokoduro ne ba bedi o ma no so na de abeso me so man nya bi ya ko so mo tumfo na ne yebeda asepase ya ba na woje ye feso ye sere wo twedi ampomse wo ma wonkwatsentene wa akonye so wo ma onyansa soronko ti se Solomon de na fa bu ma no ekonanim sa me da asepanya bi sha no so me da mo nyina ase na me zo nchira mo nyina okuje suoi Juma ebedi me da wase say chief of staff the 2 years say yamba e bi sina nai wodi ka boniti afutu ade be mane say de ye behwe no eye ya bakosem ene amamre ane ye behwe enti sesa ne me amama enchimba nkwala anya bi anhwe a ya ne yire free ye ne ma bebrebe
eti kwada bebrebe tu kɔ hɔ mmarima ne mmaa yɛ bebrebe penifo mpo kɔ hɔ no obi ahu sɛ de esi sɔe asa na wobɛsɔe no penifo a wɔ hɔ no yɛ nana matena kunya no obi akasa ɛfa ho asa ne agye wɔto na nana wɔyɛ ɔmahene no wakasa de atwa toɔ ne wɔsɔe akyerɛ no eti ɛyɛ ade a yɛbɛsua adeɛ mpumpa yɛ edwagu yi apakan a wɔte mu abotire bɔ wɔn ɛne nneɛma bebrebe no nkwadaa nyina esua because ebia na akwadaa no wɔnyi ebi ma ha no mo da ohunu bi da eti aba na bɔbɔa no ɛsɛ wɔbɛhwɛ eti nananom nso mmra no sɛ yɛse na nkwadaa yɛ ba sɛ kwaa da mu a ma yɛ mpamo yɛ mo mmra no mo hwɛ bi na mo so hu sɛ yɛama mmre ni ɛne yɛama mmre ni ɛda ase